mo bibia akaba ediba attention TV so I am right also see the attention trending issues jumede no eba besom mo me amede besom we dia meje so ane adua na de share akosia sewa amfa for bracket abusia for kame akoye se na nsen ya yesi obi eku ne ba na so twitwa na yira na se bibi se na we de ni chere USA I akra bia wabu ni papa amasa bi papa no ahwere ne nkwa ya sefim ye pa na we na abusuafo ni bi edi nsem bia ba beto dwa se abofra no ase atone so otete wanya nuhu bi nti se amanfo anhwa anka se wontimi ntina fie wadwane inti se amanfo anhwa ensem bia anka akra no betimi mpokra ye den ahye ne ho akonfo abusuafo mo me yankɔ na yankɔhwɛ video no ago Ghana for me cheche amunyina anya ne bone de my friend say bio video bi kwa around ya nnua awaka baby na mo hwe video na esun yesu se waka baby a yede ne ekɔ na sebio de mo tagi de mo ka de mo ye de mo sie mu bia ntumi amfrɛ wo bia wo video no de da so biom video no nipa wo twaye wembisa yen so betumi di ato ho so wembisa busuafo no so obetumi sebio obi ne de hye na omotibom na sisi akwala yi wahwe ne papa enti se mu sani enoma munni mu a yesre mu bebre ya de nyame ekoto sre esre mu sa akwala no why frustrated akwala no ne wera ho akwala no chese misre mu bebre why na asem na si ya ni yesre mu bebre sani ase na mo tagi obia ma obia permission enti bibia ni a mesre mu munye investigation ansa mo de atudwa mesre mu Ghana for why we nyame sre mu yesre mu bebre na munye video no yesre mu yama obia permission se mo mfa yenim enye de mo pe why ya dishe na aka baby na yesu asem na si ya ni yesre mu bebre sani ase na mo tagi obia ma obia permission obia ma permission enti bibia ni a mesre mu munye investigation yo minyanom Ghana for ma munyina aha I hope so nyankopon adum obia ehoye de nyame asisto ode yenkwa akyeye na awie me ba la yiso a enye bone em se America krani na otwekra mahe ye nua bema baako aye fe no Noah waka baabi na ade ne siye no me kopie so me ne awuraba na meti fom ho na me su no na enua bi ikoso a mesremo e wose enya abotre na ye pe emu nchechiremu anase ye nhwehwe mu ye ansa na e de betudwa videos bi circulate wo social media se bema no Noah onne ne ba enete ena ne ba no abo no akunu na anopempo de mehu ya ne se oba bi e de beto social media say breaking news guy no according to the woman no o say ne ba no eshutu no and the no kra bia nim shooting bia ni bia akra ne papa na ti dan mu e papa na wu no afre police enti mesramo me de nyame din pa mo chew e say akra no waye ha a ono nko obetimi aye ne hu bibi obetimi adi ne hu bone sabe ono odi yaw e wa ne papa wuo no ho enti so osan tete ne ma bi se na so osan hu ne ma bi se ya e beba bibi fufura san asi se ya hwe papa no already enti se nka ebe ya mo ma yenya abotre police fo gu so mo ye o mo nhwehwe mu na yenya bibia emfa ma police fo na mo nye o madwuma na yenja ise ye gi police fo adwuma aye ama won mesramo akwara se ye pesa akwara ne tenase na wotimi sie ne papa mesramo me de nyame din pa mo chew na me gina hobi me na me isu e wo fo itima ye fa body na ko me na me isu
ɛwɔ fam hɔ no mesrɛ mo menim baabi nipa kora post video no ɛna menim nɔkorɛ a ɛwɔ asɛm no mu yɛsrɛ mo paa mede nyame di mpa mo kyɛw mo nya abotrɛ na yɛntumi ɛma akwala no ne ho ntɔ no na ɔnyɛ dɛn ɔntumi sie ne papa ɛnura obi frɛ me ebusa me sɛ akwala no yɛakyena tom mesɛ no anadwo me kɔ fie hɔ akwala no wɔ hɔ anɔpɛi koraa me ne akwala no kasa mesrɛ mo moyɛmmɔ mpayɛ ɛma no na ɔntumi ngyina saa situation because ɛden paa mesrɛ mo nyame di mpa mo kyɛw enua Noah obi nim de kun no agye nyame enti mesrɛ mo momma yɛnya abotrɛ na policefoɔ nkasa anya mo investigation abusuafoɔ ɛyɛ asefo mi yie paa o sɛ wo papa minim adeɛ pɔtinti a ɛma akra ne bo ni papa ma sɛbi papa na to anananom ɛwɔ ensia do ɛno deɛ yɛnim nanso so asɛm amanfo nhwɛ na mo nya bibi ɛmfa ho sɛ ne akra ne ntimi ɛnkɔ hyɛ ne ho akɔmfa na sɛ ɔntimi nya ne ho bɔne abusuafoɔ ha ɛna brɛbɛ ma kwan ama me de attention trending issues dwumade no aba na wie yɛ me a me de bɛsom mo edi a me gye so ane agya na de hye akosia sɛwa ampafo bracket na me share mo sɛ your social media handles like mobile like na ma share na ma comment ai mo fa ma dwen kyembra na mo ntimi ye wo hɔ no mo na afɛ mo share e ma afoforo enso so ehwɛ bi makram